koi na apasobode ben no mode manana ene do mama ni nyina Yo, nana osia de yo ajiban bedo to suminu. Da se be doctor. Ye da wase. E wonya wa ya mai. Ne yesire nyame ma. Se ba bia be ko bi awurade ma woni nkunim. Nana wono hema, wono maame. Ye da ho ase. Nyame nshira nka epo ka ye ninka ma peda se nka ebela ne yaba ha. Na nso wo de wo bia wo pona ma bia ma nkora nyina. Etime wura fia. Ne de be kan se yesire nyame ma. Yesire nkwa ahodene wom ma ho. Bia ho beda bia awurade ma ho so. O mana bofo pempen wiare ho ne mo beka bia so be bia mo begina mo beka se bia no mo fa nkunidi emra eda ho ase alright ma yeso ye da ase bebre ma nkwa na hema ho wacha se na hema mma ye ne last words na ye ba be koi ya didi asa ya totonyo ni bebre dia no di jaye bra ye koi yo ndamase emse makasa bebre na kakra meka ne se mechia nana osagefo osiade Dr. Freddy Ajman Badu baby owo bia manetini nkwa nchia no kwane sonko so na mea nana ba ye mabro watia na afim adwaben ba papa bi na fotabra ba mansa nyina no mano bi nana nko bi manka bi die senka na manko pankeye minti metna TV so abra me modini ma bo mu ase nde nchia so no nko e ma me ama me ahena na hema maame dom akwanyima maame kusu afrakoma maame dom panyima maame mintimi enko nja wo muda doma ma mpanyimfo be wo nyina sani ahema na pepra okresu ahema mu nyina nchia mu nyina ba bia mo wo se mu ma na ye mo na adwuma pa ne mbeye ye no yeda mo ase e wo se mo nso yeto mo yensa frɛ mo na mo nso mo bae nyame enka mo nso mo yeda mo ase Aminka monso mo ho bebre abusia ye koi die o me dwane Africa mna ni nketewa bi ye ntimi ndwane njamo ne ye nko krasa we ye free yankasa ye boss ho eye India man ara ye mfa bua ma die yi mfa ma we eye sen sei pofo we abrofo ya ye dia yes nye be die ni bi eye sei pofo nana ya de siwo so na odi ama ye maame mo na se ka bedi baaye no ene kakra bedi apensuo bi e de anom ene gina ba ahwede no bedi asim panta na odi ama be amaye abusia na ye no yese agro na ye de no na ade ese nkurasefo de mamu ni se ye nkurasefo dada ntima me kwa kra kurom ho na me nche na krobia asante eye mansin to fuhene ona ne ba ahema na macha me wo fansi so abusia pani na amankwa me chache obi bia eye India my TV ni eye abusia pani na amankwa ne wo faase ba kope a me domani de hye nya me nka ye ho menim se da foforo nso me ne obesan adi ahia makra ye nyina